Ɔdeɛ ɔnworɔ ho na ɔntena fie. Ɔmo a ɔmo a interdict no sɛ deɛn deɛ ɔmo se ɔmo atwe n'akonya no deɛ firi hɔ. Wɔntena fie na ɔmo nyɛ nhwehwɛmu ɛmfa mfa no ho. Efie bɛn ɛna inspector ɛntena na ɔmo nyɛ nhwehwɛmu mfa no ho a atiefoɔ bɛhyɛ no so ahu o. Abranteɛ bi a ne din ɛne Frank Kofi Adu. Ɔno sei wɔyɛ ɔmo a ɔmo ɛhyɛn yɛbom yɛbom ha ɔmo a ɔmo ɛpempan amanfoɔ mpaboa na ɔmo yɛ yɛn ho yie no ara saa adwuma no bi ɛna wɔyɔ ɛwɔ bea a ɛfɛn sɛ ɛyɛ Suma ahenkuro yɛ no ɛwɔ Sampa wɔ Gyama North District ɛwɔ Bono mantam mu asɛm ɛna yɛreka yi na akoa no obi deɛ obi nim deɛ ɛsi yɛ sɛ ɔse ɔkɔtwa kakra Ahu, ɔkɔ baabi a yɛnom nsa. Na, daabi, baabi a wɔnom nsa. Ɔkɔ baabi a wɔnom nsa. Na ɔkɔ baabi a wɔnom nsa no, sɛ polisini no, ɛhɔ na ɛyɛ ne dea. Ɔno ankasa na ɛhɔ no ɔhwɛ soɔ. Na ɔkɔɛ ne yɛsi wɔ nika prɛ, enti ɔtwaa ayi VC10 apɛtɛsi no, ɛna ɔsi ɔtwa bi abɛɛ 2 cedis. Na ɔtwa 2 cedis no, sɛ wo nua wɔ nika prɛ, ɛkɔm se de no, sɛ ohu, ɔno ɛsi wɔ ɛnyɛ bi angu mu ampaboa no ɔntumi mpam. Ɛne adeɛ a ɛna kyɛ sɛ polisini a ne din ɛne deɛ fɛn sɛ mpɔfo yi yɛsɛ wɔn taa fɛ no opete ɛna ɔnyɛ bɔn deɛ opete a obiara nim no ɛwɔ mantam wɔ ɛna opete baa na ɔsɛ bra ɛneɛ two cedis wonyɛ sika deɛ ɔdeɛ bra ɛna wɔn de papa no de aba nkaba too ne nsa de hyɛ ne nsa no mmienu sɛ de gu n'anim sɛ agye no kɔpie mu ɛwɔ apolisifoɔ akakye papa no atena ɔbɛɛ ayi ɛɛ 2 days ɛna fua mmienu mu a wɔn a wɔn fa ne nkɔ court. Ɛna adeɛ no gu ne nsa, aduane no kɔ mu ma no bi nni. Ɛna ne nsa no, hono ara na ɛhono ara, hono ara na ɛhono ara na ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ yi ara mu bi kɔpue mu a, ɛho nsɛm no ba bɛtɔ dwa. Nti saa nsɛm no tɔɔ dwa sɛ kukuro no apolisifoɔ sɛ okay, wɔn ankasa nua ketewa ɔyɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ Inspector Kennedy Mante Ampofo, saa bɔnefosɛm na watumi adi adi a wɔamfa mmara kwan so, polisifoɔ nhyehyɛeɛ no wɔ ani so. Nti sesia no, ɛyɛ sɛ wɔtena nkyɛn kakra na wɔyɛ nhwehwɛmu. Nti 2 days handcuff no agu ne nsa. Ne nyina no sɛ wakɔ wɔkɔ twa pɛtɛse 2 cedis na 2 cedis deɛ berɛ adeɛ na ɛbɛyɛ woɔ ɛno koraa ntumi sɛ wɔn mo sɛ no ɔbo mpo deɛ a wɔn sɛ obi wɔ nom wɔn sɛ ɔboro otumi di bɛyɛ 3 days koraa ne n'ani so ntee no nti 2 cedis deɛ ɛbɛyɛ dɛ na aboro nti saa berɛ deɛ 2 cedis ho nti polisi ne mpanimfoɔ atumi ayi interdict no na mo mmiɛntie Frank Adu abere a na ɔbɔ n'amaneɛ de akyerɛ akoma kaseɛbɔ. Nnora metɔ adeɛ wɔ Opete hɔ nnora anadwo ɛkɔbɔ bɛyɛ around bɛyɛ 10, 10 to 11 na yɛbaeɛ. Nti ɛtɔ nsa no na Opete no na ɔwɔ hɔ. Nti ɛtɔ nsa wie no na madamfo no ka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɔno deɛ ɔnni sika. Nti ewie akyire no metɔ nsa mese metua ka. Na Opete yerɛeɛ sɛ ɔbɛgye sika na mese madamfo no tua 2 cedi na ɔka 2 cedi. Na me sika kyɛ opete sɛ me tua 2 cedi na ama no back na me boa adeɛ kye a nti agodi agodi a na opete no de handcuff gu me nsa sɛ mantua 2 cedi na ɔnfa ɔmmi handcuff no ɛna mekɔ madam buo na mekɔ gye bosea mesan baa back opete wada ma bom sa wamfii me meyɛ na mesan de baa Sampa police station sɛ ɔmo mie ɔmo tra ya mesu ho kyerɛ ɔmo tra ya ɔmo anya kii na mie na ɔmo sɛ handcuff no yɛ dada na mede adeɛ gu so sɛ menam a obi bɛhu sɛ bi a mede handcuff adwane na mede kɔ suma so menante fɔn kɔ suma ɛkɔduru suma sɛ tɛnɛ tankɔ manya kaa menante kɔduru suma so sumafoɔ tra yɛ ɔmo antumi ammi nti adeɛ kyeɛ na suma commander bi wɔ hɔ ɔyɛ nɔdena na ɔsan de me sii kam baa sɛ ɔmo bɛbi mɛba bɛduru hɔ so ɔmo antumi ammi ma yaa ɔmo mmi nso me nsa no ho ara na ɛhono Nsa no so a wɔpete no so a mehu no. Yɛ kɔbɔ bɛyɛ a sɛ ɔyɛ polisini ɔsɛ ɔyɛ polisini deɛ ɔnkɔfo me no up to now yɛ menya meyɛ a mede to. Yii akoa asɛm a ya pɛtɛse pɛtɛse o give me kɔta go pay it tomorrow aye deɛ pɛtɛse bɛyɛ woɔ si ohun baabi a wɔnom nom nsa. Ɛhɔnom na Kofi Adu kɔe asɛnnua kɔtoo no. Na ne korakora no na Kofi se ɔpɛ atɛntenenee. Ɛmfa ho sɛ apolisifoɔ sɛ wɔn ntade te ne nyinaa akyi no, ɔbɛhwɛ anim paa sɛ ebia mpanimfoɔ bɛtumi ama no atɛntene sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔno ankasa n'akoma bɛtɔ ne yam wɔ. Mekɔɔ Sampa no, wɔtwerɛɛ m'ano asɛm. Wɔtwerɛɛ ano asɛm no, wɔnkaa hwee. Me nsa no so, ya na ɛyɛ me ya. Baayɛ sɛ saa nkurɔfoɔ no, ɛntumi ntwa nnipa nsa. Baayɛ sɛ meka sɛe no mmienu no, mentumi mfa nyɛ adwuma. Ayi no yɛ me ya paa ama me ho rekyere me. Mentumi nyɛ adwuma nti seesei no mehia kamafo. Apolisifoɔ no nso a metwerɛ wɔn a wɔfrɛ me wɔ Sampa. Mekɔtwerɛ m'ano asɛm sɛ wɔnka hwee ba nkyerɛ me biom up to now wɔmfrɛ me biom. Nso me nsa no nso hono ara na ɛhono. Nna polisifoɔ bi nso pɛ sɛ sɛbi yɛkɔ anim na yɛhu kwan a mɛfa so a me nsa no so mɛtiriti anaasɛ deɛ ɛbɛsi no na nka wɔnka nkyerɛ me. Nti matwɛn a wɔmfrɛ me. Nti asɛm a mewɔ ka akyerɛ Ghana atiefoɔ nyinaa ne sɛ wɔnyɛ me mmoa na sɛbi baabi a aduru no mu ɛdene paa sɛ mentumi nyɛ adwuma. Deɛ mɛdi so ɛdene sɛbi korɔ no nso mentumi mmɔ na me. Ahaa. Ne nti aberanteɛ no se bɛyɛ mpanimfoɔ ma ne nsraba mu na deɛ de wie yɛ nsɛm na ɛna awia yi yɛpie mu ɛwɔ bea ne din ɛne Winneba. Na abusuafoɔ, san berɛ deɛ hɛ bra Facebook.